Asanteman frɛ ye mra asanteman frɛ ye mra afihia kwa kɛse nkɔma na osei tutu ɔpemso ababio edi a yɛbɔ ana amanfo de omuti pimpem ɔhene mu hene ɛkyiri bia ni wɔ ɔhene bia ni wɔ ɔhene kɛse na na osei tutu Ghana beto asante yoman kukuroko ɛno na yɛka na nkɔfo bi nti ase no wo yɛ asantini a memo afihia kwa kɛse abusua wo yɛ asantini wo franka unyanya franka freeway na osei tutu ka kyerɛ wo sɛ 2025 a ye wura mu mo asante ho hiam kopa wo franka na pa wo kente na tutu wo kente ya asante mandia na so wanya we ya wie no na aka we kuma se asante kotoko ukuma pema pembeba oman kese e franka ya tejesi enie se woni bia na upe bia abusua the video we comment section contact na yanom enya source na ometo agudem Onyaya obeto asham ya friends or ya santini onyaya obeto am ya ka chen so free kuma wo free dwaben wo free offenso nanso no won free ho omunyaya na nkoma ye sa bi omunyaya na mabeka ho na asantini beka kire se aha yema onyaya nko beba nanso aha yema abusia se wo patadi we bi ata comment section contact me sa jesi we na osei tutu opemso nya mekase wodi ni nhira aguso wodi na ho odi aguso ni nyansa aguso ma ene kotoko da so ya kotoko asante da so ya asante na asante akonya na sa pagya na ene sikadwa kofi ni hu aba ni monyam na se ye na nkofo odwene sa asante be na asante anye sa na asante ya asante nti asante ye frɛ ya asante na ye ho odi ne ye kokuroko me na osei tutu na osei tutu nyankwada na me na pa ansa ne twene kwa kodi ona de ne ti aji akyerema ema asante be ya asante ono na di ne ti ji akyerema ma asante kodi dantira amen ye nti dantira din ne da so ti asante din abusia se wo pe bi ato am say comment section contact me kwado franka di wukente ne pe aye kumase asante kotoko atadie we bi hye na so wo se wo akontuom na pese wo kyerɛ sɛ wo yɛ asantini broni bi be hu sɛ wo yɛ asantini obi foforo be hu sɛ wo yɛ asantini na ne ko adɔ sɛ wo be yɛ asante dia na wo se tutu nyankwada se men kan kyerɛ wo sɛ kope bito edi ane yɛ bɔ ane nkofo di omuti pimpem ɛne Nice GH. You obviously me say sometimes no when you ma be play on ma asante ye ya ibia wo nti ase ana wo tin sim bia odwendwen wo ya na wo ti ase wo feel say den na ye na no me say maka e wo platform so many times say asante ye direct to God to those aka asante ya those aka nyame direct yes esan say wo hwe nyankopon kra na kra boa jata asante tina say jata me den yewura so sim say jata edentia na pastor Obed 18 komo na o kire asante anasa o kire kraboa ena obeka ya koka say jata nyankopon na kraboa jata ti no so we juda mu jata nti de bia mu yewura say o tina say na jata ide edanani hwe picture no me picture no da me nchen ase jata de so good na pastor Obed nko mu kire nwo mu ni ade nti enu mu na me jam ene asema o kan me ne ya adwene ati as yenti pastor Obed ma ye ba ye beto aso ede only din the Caleb sir Caleb no ejina ho ma okraman sir na Caleb na ebusua obo no eye jata ebusua chezo onipa no wo ne kraboa ene ebusua kuo ni nyina so wo mo kraboa enti sa ebusua kuro na wo ne kraboa no ye ya mamre mu no ye frɛ ne sɛ obi e bretu ampa sa ampa cause ebusuakuo obi ya abrade se ebusuakuo no omo kofa free him fa na sa nimde na free him enton e free him fa e o bible man ye ka se me boss anton we ya ni nyina so e wo bible mu ene ne we intina chese ade na no mo ye no ewo ni nyina so because sa ade no na e Judaic intina chese wo hwe ebusuako ahodo ne omo kraboa enti won se ukọ Israel ebusua dumienu ni nyinara ebia wo ne kraboa edi nanimu sa
enti whilst ebi deɛ yɛ nsuo no ebi deɛ nso so yɛ awɔ te sɛ Daniel ɔno no yɛ ɔwɔ so Joseph ɔno no yɛ ox ne twi de bɛka sɛ nantwie enti wokɔ na so obi ɛde nantwie ayɛ ne fie ɛfɛ ne sɛ n'ebusua fie na ɔde nantwie aboa na ato ase ye hwɛ wei firi mfa every Bible because Yesu Kristo ankasa no ne fie a ofi no kraboa ne yɛ deɛ gyata Dina Yesu oye Juda mu jata. Oye Juda mu jata. Onye Juda mu apata. Debi. Yesu anyira kwai. Debi wanyira kwai. Anwo kraboa no eni sunu ehia pa. Efiri se kra na ti nipa mu no. Egu ahodo. Yesu tumi hwɛ Simon say ya o se debi wo ye bo. Entu be hu se ye kasem yɛfrɛ obi ɔpamboɔ Yesu tumi hwɛ obi saa ɔse mo mmienu no ntaafoɔ wei no moyɛ apranaama Yesu na ɛkasa o ɔhwɛ nipa no ɔhwɛ su na ɛte no mu no kra na ɛte no mu no sɛ ne da ne ho adi no saa ɛna afei deɛ mo a monye krabo ani no Kristo sum nyinaa yɛ nyinaa yɛ nam Kristo sum nyinaa yɛ nyinaa yɛ kra ɛyɛ nam fishes of men So the man of God is making us understand Pastor Obed na akuti no onua ma mbusa wade bi ye na nanom ɛyɛ nneɛma bi wɔ no ma ebi a ɛbɛdwo sa onti asa how aboa kotoko ɛyɛ asante kotoko ebi ato so asante kotoko kuma apem beba no eno na da asante kotoko omo Christ eno po na dem na ya obedwene mu se na ɛyɛ den ye na nanom nya sa idea we ɛde kotoko ɛto wɔn so enye wɔn na aboa no su enie video na da me chat aboa no su a ɔde TV ase no aboa kɛse a wɔn ni ɛden atake a wɔn na end results o de hwebra asante kotoko no omo sie pentokwa ye pentokwa wo boa obo me na me sumi bo ni bi tintin na ebu aka ne sim obi pa won so pia asante kotoko no omo sie pentokwa ye pentokwa wo boa obo me na me sumi bo ni bi tintin na ebu aka ne sim obi pa won so pia asante kotoko no omo sie pentokwa ye asante kotoko no omo sie pentokwa ye pentokwa wo boa obo me na me sumi bo ni bi tintin na ebu aka ne sim obi pa won so pia asante kotoko no omo sie pentokwa ye pentokwa wo boa obo me na me sumi bo ni bi tintin na ebu aka ne sim obi pa won so pia asante kotoko no so afi one reasons why ye na nanom choose to aboa kotoko no because kotoko no attack one they will attack you back so say asante kotoko no omo se ye pentokwa obo mi na me so bo ni bi tintin na ebu aka ne sim saa na tie ewusua saa na tie na ebu aka ne sim saa pepepe na etie to hwe a ye na nanom yansa emu doye wo hwe asante ye me say me the weekdays no Monday to Saturday no kwa adwoada ebinada ukuada yawada fiada memenda de kwasiada me nyina bebrew ma church obi ntia na nanom to saa itin no say asante ma me ka se me show so obi what one out test obi bie na no aka say ye na asante kura efiri ebia ebono kasem ne ba ya se me se hu oboa e tro odi me church obi ase tell me say subscribe na share so na me notification bell so the be obi benya bi ahwe na wo so me drop a video na obi nya the sense ha de usua de no na ye ma nsem e koso na wo se sua abakosem eti ase yi papa na wo hwa se de ye na nanu nya asem obi yo mo what him say no many like no many ati yi pa
na wate kwadwom ebi akomehyia bɛte sɛ ɔmo to nnwom bi kwadwom na saa nkɔfoɔ no ɛyɛ abusa sɛ den nti na yɛto saa nnwom no ebi nnwom no nte aseɛ wobusa hwɛ video ma Sajifo gunya kwasio, krasantena die trasinge. Sajifo gunya kwasio, krasantena die trasinge. Kota kwa hine trasie, krobia hine trasinge. Kota kwa hine trasie, krobia hine trasinge. Mema krobia yirifi angomane koto kunge. Mema krobia yirifi angomane koto kunge. Antia chandrojmo jambo nufunge. Asantia chandrojmo jambo nufunge. Asantia siesiebo sumantiti. Asantia siesiebo sumantiti. Krobia santena die trasinge. Krobia santena die trasinge. Osachirichie mimodi nyavisio. Osachirichie mimodi nyavisio. Fine nebenya sejuso usupani ni akabakma sikapo banewo. Fine nebenya sejuso usupani ni akabakma sikapo banewo. Obinya sebi ankobeyebi. Obinya sebi ankobeyebi. Amano tedu fie ma demrefie trasinge. Amano tedu fie ba demrefe trasinge. Sirewani ndofi moje nunge. Sirewani ndofi moje nunge. Odafroda de ojmo jampo nunge. Odafroda de ojmo jampo nunge. Wo se ni growyo sumantiti. Wo se ni growyo sumantiti. Aja kwa jare na de sadunge. Aja kwa jare na de sadunge. Akusi bie kumbrojmo jampo nunge. Akusi bie kumbrojmo jampo nunge. Aja kwa frisa ye from pro damne farisi. Aja kwa frisa ye from pro damne farisi. Ose tutie mi mo de nyavisio. Ose tutie mi mo de nyavisio. Wine ne benya sekantin chire buachi dankwa ne se wampim sika boba ne wo. Wine ne benya sekantin chire buachi dankwa ne se wampim sika boba ne wo. Wona na mo so man kabo mu punti oni nkoso ba Ghana ne asantemamu. Wona na mo so man kabo mu punti oni nkoso ba Ghana ne asantemamu. Obinya se bi ankobeyebi. Obinya se bi ankobeyebi. Bragwa bakana ne frampro damne farisi. Bragwa bakana ne frampro damne farisi. Me ma jabindo da ko ya dunge. Me ma jabindo da ko ya dunge. Ya dona ne de ko boje jota tojo jambo nunge. Ya dona ne de ko boje jota tojo jambo nunge. Wo to sika sama na jija kunge. Wo to sika sama na jija kunge. Ja ku ya bo abankro jom frewo. Ja ku ya bo abankro jom frewo. Ya frewe frampro damne fa o. Oyina frewe frampro damne fa o. O iro du panini menchma de amafo pampre ya dom. Konfobia ni sha iframa no. O yo du pani menchma dia moafo pampre ya dom konfobia ni sha iframa no. Obrin pobi di bawi antrasa funge. Obrin pobi di bawi antrasa funge. Oni babi aku akofa ida sana bodan pojmo jampo no funge. Oni babi aku akofa ida sana bodan pojmo jampo no funge. Ya bawi asafune dia. Ya bawi asafune dia. Ama chama ne demrefie trasinge. Ama chama ne demrefe trasinge. Otika kantina kabo trifia ye yunkuma kabra fo mo imo do kontrompa chumo cha obu ya bi kwa mpon foto chirwa o se chum Otika kantina kabo trifia ye yunkuma kabra fo mo imo do kontrompa chuma chambu ya bi kwa mpon foto chirwa o se chum wa bre mo da che kuma ne kese da funge bre fo ja che kuma ne kese da funge wa tabro nye do so ni tro smandide tabro nye do so ni tro smandide wa bre mo da che kuma suma pamprane bre fo ja che kuma suma pamprane amusuma dansania wisia ya chama cha fojmo jambo no funge ya chama cha fojmo jambo no funge Pon sikana no smandide. Ajefrem pon sikana no smandide. Ayra kumpian nge. Ayra kumpian nge. Ede abaje duma woni bojmo jambo no funge. Ede abaje duma woni bojmo jambo no funge. Yembia no ko sia santi chiremo smandide. Yembia ni ko sia santi chiremo smandide. Waton fo no tro kwa nge. Aton fo no tro kwa nge. Wazo bro kwa da ojmo jambo no funge. Asampro gada diojmo champo no funge. Saa ni wuti na wose kura de egu. Wuti nyum na wose egu. Na saa ni ye bono bra ana omoto ne bra
yewura akasa yewura ba bekasa okasa na omu se yewura na kuma ekosoro a na masa ato saa nyum de alodwe na kuma Etiai. What's up to the way the Ushma Chamber? What's up to the way the Ushma? Ghana prayer, dear prayer, Yanni prayer, Yanya prayer, Betty African. nyansem asante nyansem nti asante obi afutiti na say social media obi say na ye ma o maduane to hwe wo mo de mo kaso nti onya abakose ne mu do me ka kire wo say enra me be drop video yi ka say pastor Azigbaso aka say dwenti bi wo kumawu ni ade me de ho abakose ne bebro enchi bia mo ati dwenti story no ankasa no ati asi ama oni age yes enen de di kan subscribe na share say de be ya me drop video bia on sabiti na tabi makra